Yes, see no evil. Hear no evil. Speak no evil. Yes, so a job in the day. Diaba, to crow and quagina. To crow quagina. Yes, a sidra. A sidra. Yeah. One of next national. Oh, okay. You need it. Ubia to Mitraso. By a white one day from Quan and Anoma. Subia Okomfo and Sound of National. By when the end for toys will be at me at top. It is you them. Yes, Nanu Quachiri. And to come a Quadiawa, not Miss Anipano or Foresight. It will call the Mobia or Shadi Quachiri. Yanya Sini in Kumiano. He said, "Yeah, I'm not paying at him with you. Yeah, come here and so is a nine. Yeah, and you say, if you what you are, if you what you are, one young Colano, woman pay. What my cry, Lawrence. Time and obey with the mamma or Mecansanina, obey with the Pejag. Tumuya, bear say in Fiesini. 1992 and Penny Lawrence Dremo and obey at the Boamo. What are my Abuamo? Oh, Ahwiaa, Papa. I have where my moon in our car, and Anakasi TV so and our way in Anakasi TV be who our Tafo Pancrono Bosium. I want to trade up for Kamyan Port Nakua SCA. Na nyuma hodwa wode ne yende de se eswani ni se ye kantre wo se 2023 pepam a edene na fa ho ebo no sansan panin si dua eden ene ebo pam enso ede tre no na ene ya be pie mu e wo hwa ede ben ye be ye ne hwa wo be bubu sa se ehwa akora ne hene ehwa e wo kwa abre krosini mu e wa Asante mantem mu na sanya ye nia nim na asafe na wo tia aha ena adehye wa ha edi nnua edi dwene ete se owale afi enkunya nananom ahemfo tena so entwene ayebo ade bia edi dua ye se ye sofi ene pikas ne ho anum nyina no aha ene omu ye no na sane ekotwa cultural center ba bia akanfo anasa Asantefo frantuma no eninti ene na ya be pi ha ye betwa de nananom ahwafo enso eye nipa dodo no afra brochire ba wo mbeto saa ne ma bi ede kwa brochire wo mbebuso mu se na ne ma no kra de ba ne de ye fan ne nya no eye saa ne ma yi eno na aka ho bie amena epesi hu Asante amamre nti no ya ba be pi ha ye betwa saa dwumadi enso ede a kire mo ti saa mre de wo hwe ye ne a ye ko ba bia wo mo edi dwene na nkasa se wo mo esene enua no ne omu ye wi a ye be ko ba bia finishing wo mo awie no omu kogu ho aton no midin de breto ba kwasi twesi Mandela koso ahwe na Anakasi TV sanse aha ubenya mwa na wanya hotoso ento ede afri ha bye ye nya ma go be e wa ha nye bia ba anasa se jam ko de se omo awo ensin so ene afi eye pikas ne ya kina no ngano a di wura mu nyina se aha eye se no ye di se obi eni e da so mo unity nkamma ti ye wura mu no enua ho bua wo mo ede ye se bi na mo se da me wa ha afi eye oware ene ye kika ka mu nyina bi enso e wa ha impani fo ho bua sa bi mo ko anfio kwa mu ba wo mo eni bi se bi nti ye ba na ye ne wo enso abu Bobo Anakasi TV so na begun sanye ma we na wa oga e bia na wo Ghana no sanye ma we na ne bi to abe ma wo hu ana se bi tu dua bi e ma wo hu we no kwan fa so a ye ye o de bi ya se e da ho da de ka ho na nsu bia le semu a e ma ade no enso bi tu semu e no de ye ba na se ya be twani na e atire ye ti fo pa no wo hu kwan ya fa so e sanye ma ensu enyina ti sambe ke bisuwa o ya eye craft center na ni be success e dey kura han na dwene wo ho na wo be si e ma wo mo a sambe ke wo mo so anya wo mo ti ha na wo mo so ke ti se bi ke e my company for pa o ni e tese ti wa ma na bi ti enjo e wo company for ko a e na wo mo e ti ya ke se kan ni ba ko bia bia wo kukuru e de sene ni mu we na wo ko wa ho na be yade betimi enso aboa ama daate no ntima ba wo so abi enso aka we go ga Christians mother means woman for any bia wo abese wo yes Christians mother association na bia asofie na wo nya san ne mani ma wo nya enso bi na yapa nan ababuza ha na ye papa ene ye no na se ye kwani fui eba na ya ba abidika sabe mensaka kanda kwa sabe menna ba abachuchu nkomo opani memwatumo
Jaja. Ahaya na nakasi TV ewo Kumasi tafo pankro no bonsuom na amamre nko a eni adwumadie kuro ne nkyirase ehwase idako yebeba na die ti a ehudin no ebaaye die ahwafo mo ye die mu kire die mo pɛ ne nyama hodo bebree na na die mu dwumadi a eboa wiase ma nyina sansa brofo dodo no a wofura brochire ba wotimi lodu wo mu ka ma no abesi ha na wo mu to ne ma Ghana ya amamre ne ya amane na so kwanya ye fa so ye no no die se ene ya ma me wuro ha obi enim kwanya fa so ye no ti ena wie ya ba be kama nsa wa ha wadoroma udin fa so ye frem kwasi eji ma baba to minua akosi aje sanse so me dia akosi esi minua akosi aje ena ma baba eh bro dinu aka ho de Emmanuel eno no broni na de ma wa na ana o pa so ko bo su na de ma wa sa pepe na ko dia sore pa to me ko Pentecostal Bethel Church o da su kuremu da fo awu o pani yan hwe ade ya wo ye de na wo ye ese ye sekai na me ye ho adwuma just asini no ba adwuma ni mu a ye frɛ ne sensekai wo de dadie wo ye krabe ye frɛ ne soso no awie adwuma ni nyina no we ni de ye di siesie ho kra na che se wo wi adwuma no no bi was asa de sekai ni sekai ye wo de do aha we ni de eye de ye de ye dwumadie no ho adwuma eye nkunwa ene asen niema no nyina no ne de ye hu we de nya de de kwafu nti we no de ye mo ade a wo de adwuma na ye musa se ahade ben pa ne de ban na mo ye no wa ha se aha no ye sene nkunwa ye sene oware ana na wo ka bibi se de yakeka bomu no eno ye fe no unity nka bomu sa na ye frɛ no akunya ne din no apre dia sombie enya kunya ewo akire ho kura ha ewo dai ba ku no sa na ma no na kyese mo ye no ye wo adwuma wa ha ya na ye hu se emrofo ba no de ka besia ne bia wo ko ne ma bi kum na wie no wo mu tu e de ko eno ya na ye de niema na ya no beto ne sa na eye niema no ayesene no a niema no a mo se yesene e bi din de sen nkonwa no de ye wo edini wo ho ye wo me eni edika kwa memra ha enua no ayede ye no ye wo no ahoduo mienu pa edi tintimai ena ko twa de beye ye wo sese aha eno ne fitamfita no de no romo wo no ena we no so ye friend jeni kokko no ai abrofo no friend no sidera aha sidera ena mo de yesa no ne de yesa adwuma bia yimienu eno firi ho adua bia ntimi yadi ba nyame dua so timi ye ena nwama enso timi ye akese ndua nan na di adwuma na aha no de wo ba de edi dwuma pote no ne jeni no ye sidera no ena sese no ena etobre bi so ana nyame dua no so abam kakra ananye pisa ye hwe obi mebusa se enua mu ana modua ananse mu a mokokwa ye na mo akotwitwa no se be bia mo bobenya bibia na mo twa ni bia no de ya ensasesem nti ya na ma ni bia no ye de kienya ne sa kiepe nanso asase ya obedua ne so no enti ya wo mo obi wo mo no ye ko ni akoto firi wo mo na utimi hu se eno no etimi bua mo matambia munya ene esese de ehwo akwatwe nye bribia na ubenya ne se de wo pe no adesma ma samre de ye wo ehwa eye craft center mapaja eye akunwa ketewa bi eye se asesegwa na we no mibusa se hwanom ne betumi atena akunwa ketewa bi so se yie we de wo bisa se mpawo akunwa we de ana wada roma ye ntena so ye de siesie dem na say wo TV ana wo group bi wo na chese wo policia na de siso ne dwumadi a edia no te se wugina we de se ka se tena we so asma ma mi busa se akunya we no hwan ene betimi atena minua ko sidi uye minua mi musaw se we no emfaso de be mpa ene de be mu ema mo eboa yen
ewo yabra bom kura titiru sebi yeni ayeye adwuma no yabeka se yeni wa hai obie ni wa sebi oniba yankola nu nyina so enoa ene ye de hwe wo na de hwe wo mo ko suku ko akire bi kwa ye de ahwe bi kwa bibi awie school apon aye university ebi so akonese vode ni bi awie aye adwuma no a ne ye de hwe ye ne ya setrem so eboa yen aja unya kakra tu botomu a se wo kofi a wo benya de wo di besiesie fie so ye da so ewo ehwa eye craft center opani de makukuro eye de benya ba so eye wo ware so ya mamre mu ene ya mane mu no akanmem saa de we eye de a ehia yen pa ewo ya agudie mu de ben ena abeka de afa oware ho ese bi Abakosem a mo wa hai mo sua anase mo ate oware ne de se de wudi kakan ye no agudie mu aboa agudie mu sa sabi ewofi a edura nwumere kora awarefo kora didi ewie na yenko ba bia na yetime tena ho yetime tubi to ne ye de gigi ye ni ye ma no so timeto wo mo de gigi wo mo ni enti ema ehuyia pa ema ne to no so kwa nimu chese we kwasie nipa bebre ba ha behuna yemfa ma wo mo yemfa mo chese wo pay di free se fampa wo de akọ enam enwumredu na wo de bedi aguru nti enti yemfa so wo so na yen enti anu kwa boa ma sabi se nkoda kwa wo fi a wo mu ntumi nya kwai nkochiri nkodi yenhwe Abakosem yate efri otumfo setu bi campaign so na nananom ahemfo apie mu Asante memu eto owale sesa Abakosem munim de be na mo betumi aka afa ho de akere yen de obi kan se ya sam kasiya pa ya sam sego ba ya sam kasiya nananom nyina wo tubi wo moto nti we no ya amamere bia ekaye bom se ya kanfo ya santefo eno achi ya wo dame so samo na moye dame ne de samo na mosene wo mo aye no wo ho eno de carpenter fo pa no ena esene wo mo na ye dame no wo adwuma ti chese mo dia mo ye pa enso enie ya da so ewo eye ehwa eye craft center opani mapaja ade bi we minim se melo se hwanyo se hwanyo we na abrofo no behunu a no mo atu abuso no we mo wodin bi mo de ma no ana se tete honsam te se we no de ai we kuyani ya chese wo ko nafu mu akoye nafu kuyani a wo ko nafu mu akoye na sese na so dan ko ni nsu a wo benum ebise bone nche ho na niema wo de kodi gba wo wure mu wo nyina aka no nyina ewo ho aka na ho yo we kuyani a wo ko nafu mu na mapagya no utim se eniema hodo a okofuo mu obehia bia ne kyese no na so eda no ko ho na afi ni nsuo ene ne keka ka ho nyina na ekura no a wo mu aye a ede kyese se wo bepie mu Ghana menu a na wo bepie mu ewo hwa ye wo bibi wo ho se ya kyese Ghana ye kuadwuma na kuadwuma ye no na kwan a ye fa so ye den eye no bie na wo mu enso asene ede kyerɛ afi me pagya ba ko a asa bibi enso esini triso no mabusa menu akwasi se na wo so ekyerese menu akwasi na wo so ekyerese wo so obatai eja ade achi no wankwa anu me twa obuada sa ti wo ko contain esini triso ni contain siliti wo ko pedi e woni ni mabedi onde akwala akura so sa hye de chika sa hye na chi ade foforo kura se kita no ade foforo kura ekyerese se wankwa ama amehwe fie a efie so dampan won yo etiefo won wo hwe a we nyina wo de bɔ nipa kokɔ ene wo de kire nipa se wo sɔre a ɛso obre ansa na wadidi ti sɛ nya ya ɛka no ye maame sɛ wo kɔfo mu so hwefo mu bo ne kante so no wo de ne nsa ba ko aso wo san kutade foforo ni nyina enkamfu akola san hye na chi da bia ya ne ka sɛ akamem ana sɛ Ghana memu no ɛwɔ ha
memma no kora de bi wo ha ya no m cassette ya yen say ye no mo akodo wie ne afi sika na say etu ato ye ko ho na ye ne ye kro no na emai na wonum nyina no enso ekotia wo mo ayi so ejane eduane ene ne keka ka ho nyina enso ede aba eno nti eno so wo mo ye bi e wa ha wo mo ede kire yen se tete wo bi ka tete wo bi kire ene kuadwuma efri tete ti se wei e wo ho a ogidi ye se ye wi ntimi mfiri kuadwuma da sanse we a symbol e de kire yen se tete ho bepim ne nyina no kwan ya ye ma manom fa so ekofuo mu no wo mo ade hye wo mo ahwa wo mo so a demonstrate e de akire se ehwa enepa enso e wa ha ti se wo hwa ye na bagana na ntantem so no ano we benya ba akokora e de koto dem abuchiri na abroni bi ba ho no obisa ase na ase o mikrom ne ye no na kire yen sese ni se ya kwasi broni be hu sese ebibifo ye wo tete niema ehye ye nkuran ebepim ne ya nananom edigina ho kire yen se anoma ntu a obuada ebuso a ye wa ha ye hwe adniema potea wo mu eye no ehwa enso aha na engineer asana ye be kro no ha menue we na afi ye nko mehu se menua ba bi ono so wapaga so de akosi abrofu ye ombeto ye bia ombeto bibifo ne bi no mo hyeda ye se ye anti se we no so wo kire sa akosi se de aja obi ka se ya ko so ya ni pitisi mo odwene no enkoyie sa niema ya dene abrabo na ye basa wore tana na wai wanti wo odwene no kuma na abu to wore ko sha bayifu ana so wore ko sha hwan na ne wo betimi dia sha bayifu ho ja bayifu na ya na so ayiro ana sa pe mo peduma umia woni ko ebeyi ajo adese mama sare dia titi obi ka titi obi kire ye ko na me sa ne mini akosi emusa na ye hu die potia wo boa wo mu nyina ano esanse ade sane bondo nsia obi a ekọ ne fie na ade che so a ye nyina asan atofo wo wo hwe papa yi a oda ho ya se nyanu ano aya bepem sabre nduanu ano aye abepem sabre papa ade sambo no nsia obi akọ ne fie ade chia na mo abehia ha hwan na boa mo a samre de sadan bi sei esi ha adwumayefo mu wo mu yo ada no de ne fare ban nyina firi aban mu ye Lawrence apenso de pato yifie Lawrence time and obey we the man o me kanse ni nyina obey we the man pejaji si ho timu ye be se enfie se ni be 70 simu ho 1992 and one penny Lawrence dream ho and obey edeboa mo whatever ma aboa mo o Ahwiaa papa Ahwiaa se achase no se de mo ba na mo ka nanka ekwa no na ekwa no so hu ene ka asem no ya na ehu se ka tifiri na ba wo benya kwa kura firi mu adwane no na asem aha so de tabi ya so mu dwe ye nu obi ya ni asem montika bia ye sa ti yetinya daje fu amemi musa aha mo han ana se twese se ye ni aye adwuma no ye ni aye adwuma no de ye han na se bia obi enso aba na opeso obeye adwuma wa ha bia nso no se ye wo ho ana o se adwuma no de wo ba se wo be ye bia dabre wo ho wo be ye adwuma ti ye hwe yetimi se mo amo wa ha mpanimfo wo na enkwala wo mpani se mpani to sa brand ti da ti bia ko ti ho no mo ma no mo kire wo mo se to mo so ba be tege adwuma ene wo de asem kase aba enkwala ni nyina ti free se ye ni wa kura de titru pa ye ni ya sini nkunwa no se de anya panyi atiwu ya ka mi ense wo se nan na mutim sene sanke yeah e se ye ni ya firi wo de a ye firi wo de a no anu no ya nkwala no wo mo mpe da bi wo makra sika ni mo ntira na abre wo oh sika de no de ene se ayi kwabra kwadu na to mi wo se anya kura ka dise pedi na se de mofra na ba chire no de adoroma ye hwe te se de papa eye inse dwene bi wo enti
me hu odwene bi se e hye mfimfin ho e de adwene no ginyame nti nkunya no bi wo ho a symbol bi hyehyem nti akunya no nyina din na de sa we no ginyame no ana ya wono we nyansapo na ya wo mu ahodo mienu bono ba ko ni ana we soso wo enso ye nyansapo we no ana ya wodie anoma no hyimu eno so sankofa na kese ye symbols no a na dudumai ti we no a wo he mo na mo sene ana se ya be hye mo na mo sene ne hye no ewo ho ana ya ohima bia na afo bi anu de se ye ni ayesene na si ho a na so pa wa beto sa obi so pa oba na wa be hyew no wa ya no wa ye e dia ma no nti sa ne ma ni na ye nyina eye dwuma ahwefo a mo hwe na Advocacy TV eye ehwa craft center na ye won na mpanifo a wo mo ewo ha kiri ampokwa Nyankopɔ amomu nyansa se wo mo mfa wo mo adwene eni nyade na nchirima yenso yensua na yemfa bi symbols ya ye kan ne chia koda bi na abusa symbol we te sai kra ohunu enso ya mbamre ne ya mane ne no na nanom ahweafo ka kire se wo mu ma no a wo mu ba ne de aya chiwade kase pa e de ama wo mo na yenhwe mo wajapade sei anya mede ama mo a mu nkosua eye mo a mu nyansa mu ene nua so wo wura mu ena mo de ye nti mabunu yi a sabe ni pantini ntrase enko na wie ye anasa fiboyi aduma e betimi a sustain ana be den asese enu ni ya dwene ho na we mu ne aban eni bia mpanimfo atrase aka se ade no ye kuro ajapade a sabe mudidi ho ewo mo adwene mu bi also obi ya aban aduma kora ene holiday obetimi abesene na ade opon aduma kora obetimi abeye na ade na mabunu empe a wo mu kire de na mo ye de afa ho enu de ya bona ayi obi ka se wo bonu ahwebuada abamu mpanyimfo no kura ba hihye bi wo kura na ye bibi sa wo de to wo nimu a ye kwa ba kura omo mabio ye mabio nti adoroma monton cry enko ebrochire na adehia hyeyen se muhia mo bie se wo mo meboa mo se wo mo bebo dawuro wo ho a kire abrofo ene wo mo keka ho na wo mo tubuka aba wo mo aba bekono samre dia akwanya da ho emamo se mo betumi abo ho dawuro ewa ha na fe ba akode ne number tudwa enso ewa ha se bia obi wo baabi na ebia obi kura no opene dodo na onnim ahwa ha ana se woduru ahwa ha kura ho anu nkobusa no a eno so akwanya so eda ho edemamo yo kakra ya beka ne se de yesre yenuanum a omo amanone ho se de wo adehia wo mo kwabre ni titru ene ahwa akromfo obi wo kura wo na made esine so ne bia wo de ye ya nyame ebi kwan ma no a otimdi tu kwan se wo de yesre wo mo a wo modawroma omo momodea se wo mo betumi aso yasene abeboa mo beboa ye titru eye sikasem ifiri se enuano kura no wo konya bi kura kotwa na wo de ba nkratasem nyina wu so utwa permit wa nye hu nkrata na forestry for so mu a ya no asem wo nti ya na masikasem no so eye denemayen nti o mu hwemu de se de kakra ya de beto mo anim se o mo ye de o mo nka mo nsisi so na wo mo kakra fa me so ya sene na ye so yintimi ntira adwuma nim na ehwa so fa ne ta penfra na mo ye nyina na ehwa edin kwa akira ya adehia no ewu mu no ye nyina ye munyama ye na ye munyama mo fa number bi etudwa sanse ye de to TV so ama Ghana for ni abochirefo ayi abochirefo ahwe bia obi nim gankro ade be kyeso bia na mwa bia firimu e de aba e de amamo mo fa na so ento yen pese be di mu abro bi tino mo fa mo number ntudwa da che bia na bochupa bia ye den atogu so number no ye 0242 32 bio 81 0242 3281 jo adehia mo hwe ye mu nua no mo fa no ahwafo a mudwa wo chiri ekoye no
adwuma we ya na dodo no a moye ya kwan bie ya mode koye ene mu nua no mom sese ne akane no na embre no ene enye mbre sa ti mo hwe na mo meboa wo mo sa na betimi ni abrofo no bi akasa ne bia sa ne ma we nyina no wo mo so betimi abeto bi so e dia cross ne betimi ma wodwa mo tire no se ade we e free ehwan akromu a me gidi ye se ehwan din a wo soro no e beba fem kra sanse aha abrofo dodo no a e na wo mu ba ha wo mu ankobo wira eye hwa e no mu baba sanse aha e na ya anwene ene ya nyema ye de ya adwene no a otwede akokwa na akokwa ma ye no aye no ye de ni nyina enso ebuo enchirima edija edikanfo dija ye nua no mo hoyi enene wo mu so ede ye adwuma de ben ene enchirima mo nso mo ye ede afa ho timu se asesedwa we de ye so pa we de ohwe a ohene bi na kwakotena so so papa ye we di sebe nipa miensa na be kukuro papa ha nti mumra na mo meboa wo me san se ehwe abe ye hwe nyina we ya kwa me adom mo so miensa ehwe enso eye ehwe samre ye nua no bi enso ewase ha wo so miensa betumi afaja no mo enso akokasa na kasi TV aha na ahwe a obenya amamre ne amaye na odi adi se aduma we enso enyina ye ko ase ho na yakohwe ne ye ho so wo mu eye no ho omampani dada Lawrence omampani Sunday what na nanom e wonse do enso ne pa ba kwa wo ye e wasante ene ehwe ano ene ne ye sesa mampa ene ye to no badin ene ye bo ho dawuro anasa ye ka ho asem enso e de kire wo no ya we nuanom bi enso e ha ka timu se wo mo so dabra wo mo ewa eni die we no mo ye no eno abi na we no so ye nanso difference e wo kakra trese aha so edwene foforo na wo mu die utimi hu se we wo mo why eno ndem ye marketing kiti enso asisi mu a bi so ene bu ho no a so wo mo aye ne se enipa mienu aso wo mo didi aso wo mo to wawale aso wo mo to dame ni nyina enso e wa ha we eya dwene a twere mpokwa nyankopɔ de ma bibiman ehwafo nya wo mu de enene wo mu edidi hu di hu so sanse twere mpokwa nyankopɔ waye bi na nanom so aye bi wo hwɛ ba ko bi a wo mu aye ede abomu a eno so ase anadu eno mu kan nyina aye den abomu na we enye adwen a eni nyansa nyame ede ama wo mu a kwan be so na ade oyi a yemfa solution ana super group bia entitare ye obetimi asehye bribi sei ama no enso adu bibi sei tini nyina eye twere ampokwa nyankopon nkabomu ha wasi we eye unity wose akama mu nyina yenya nkabomu na oman Ghana yenya nkabomu na ehwa enya nkabomu sanse wotimi en wakame nyade bia de asomdie beba nti we a symbol of unity and as I made the addition of more asne and so in Sihono. San say we are some nyina hia asomdie kwa na betimi aboaye san so se praye we ba kwa ebu na mum okabomu a na ye unity we ye ho hwe nye ba ko bi esimanim ha de utimi se wo mu asena wie apenti ohun wo mu wie ye hwe ne fe we na akosiburo ni de hu a na wo hunu se abibrem ye wade na se ye ne ma dodo no a yedidi agro sanse senia ye kan mpanimfo wa ha efiri ho a hwan na ebeto asa na eme so na kase TV na ahwe a obehunu saa de we nyina ya ka kire mo se ye wokuma setafo pankro no bonsuom eho na otweri ampokwa anyankopɔ de na ko a enso asie na ye ka de akyerew se wo ha dadwene amane bia na wo de aba na kache na fe otweri ampokwa anyankopɔ afa no so wa ama wo ho enso etimi atɔ breto ba kwasi twese man asamne de mi didumade ho tiame wo ho ba ko bi a wo mo enso aye aha sade we na asa ya na ahemfo damu no ahemfo damu ye frɛ ne sɛn apakan ahefo ne atiefo a mo hwɛ yɛn asante amamre entonkran Ghana Abakosem ne akanfo ye wa amamre ne amane bebre ye we ya apakan a nananom ahemfo edamu ohene bia wo ye ohempon bia no wo saade ebi emre bi so a otimi damu no wo so no no sawo mu ne keka ka ho we ema asante ya mamre ene ya mamre enso eyefe we afra
ene wom de a design a ni nyina enso ewo ho kama na de me ba ya eye ma were ho kase pa nse enei enchirima yese wo mu mpe kra ti nananum a wo mu ye eni ho a na kese ya to ye nim dia otwere ampokwa Nyankopɔn ato akone ti nana ehwe ahene wono mpanimfo moma mo ho so na afi kwan bia mo befa so anchirima bi enso beba besua saade we no wo mo enso aba besua ayade e beboa yen pa unity ni bi ene mo ahyese ne ho ewo ho no a ekire nse akaman yehia nkabomu ehwe ehia nkabomu oman Ghana hia nkabomu we so se ye akunya asofo tena so asofo tena so asofo a ebinu bu nkrofo fa so no mo na mo ye nkunya mo mu tena so asofo so tena so no mo de bu nkrofo ne ne keka ka ho ahemfo so etena so ahemfo nkunya no ensu bia enti dua we ewu asai de kuta we say asai ensai enso hwa abeka sasai ensai timbetimi a design painting ho dua papa enti ensai wahu ba ko bia wakuta wo yende nim sa asai o se ensai kra ti yenyina yensom bi ne mompa ye na nananum bi meboa ye na yentimi enhwe saade na entimi enye ade ensi ho mehwa sanse we na ama ehwa agidini enu ti enene yesi ye betwa ne de aton wo mo nanso watimi enso ahwebi afi ye bekokwa ho se wo mu ayade no obi beka se skeleton seye awie no kwan a wo mu faso na wo mu penti ehye ma ne ye fa uduru kwa ho a utimi ebetobie no ye koho na wo so ye ne mo ankokodi nkomo ye da mo ase ye beto aso afiri kwa ho enso eho ahafo ema mu nyina akwa ba enso ebio na Advocacy TV so e na wo hwe yin sane na ye twa ehwan nyama hodo a twede apokwa Nyankopɔn e de atom wo mo a wo fa ewia e wo wura mu so na wo di tipne na eye nwanwa no e ho asem e na ye kire mo ye ko ba bia wo mu eye ewia no wo mu sene na afa wo mu asene wie no na wo mu design na fe ye dia pre wo mu a wo mu so to wo mu so aton ama aprofo wo mu so aba betobi samre ya beto ye nua be ma pajo udin femi ya boache enso e wa ha do na femi 80 edi a ehwafo ni nipa dodo no ade frɛ no e 80 na samre de ye ni be din komo ye gina ne store ba kun ye wi a ye bekɔ ba kun enso emu dewra entinia me wa ha nyina eye nua ene ye de design ko chan ni nyina enua nko a ene de bi rubber bi enim okay it means bis we na ye rubber ene mudi dua na wi no na mo spray ni sa na spray na yes sa na ye musa ne me wa ha ebi a wodin ene nkyerase yo dia me gina ho sesi e wa da no my friend say we ne friend hollow max we dwuma di ni say the olden days na mo de akon anna tekyiri kuro nti we no mo kwa akona mo de ehye mo ti tatamfo hu o ma no mo dwane otumi kura hum mo de be say Jeffrey say yes to ne de share no mo de kon eno so na ahwe a abefo wo mo ahia bia asojafo ne bia ne ma bi sise wuti ene ade se bia te se yes na so ye be ka se kese ne farba ne mfiti ase nyina efre hwa fita ba ni ne hwa nyina ene ma dodo no a ena ewo ha asambe eye ka ho asem enso ewo ha mahu se abo bi te se sebo se wo ye sebo na jata anu ye jata di eno amode aye ni se no e kire sen awe ne se so bo no ma uze jata ya bo wogina ho eto bo no ma no ma ni bi oni be bi si to pedo bo dan ho tie ni tinu nko a eni se na utumi de hang the wall na Lion of Judah Lion of Judah Judah mujata oni so Asante etiefo ye wo ehwa na samre de ne ma hodo e wo store yi mu na ni nyina ni betimi abusa na wo mo enso atre ye hwe bibi etise we na hu se ase Africa country dodo a me hu na media Zimbabwe afi Congo oman konkron Ghana Sudan Niger ene ne keka ka ho we mu ye digina ho e ma de an we ni aseche ne se o hwe we se African map ana ye country bia na yi atoso yes it was a share no country bia na share no bo eno ne sa e bo share sa we e wo se e bia wofuo bia timi tobi e ma na ba no di sua de wa na be hu countries dodo a wa abibi mai any country on the boss ne sia wone no bo yo ahwefo awofo ne titiri mu amowo abrochimemu mo mehwe mu e na mo mfa nkire mo ma wo mo hwa de se bibi man ahodo ni nkuro nyina no enie
na obehu oman bia wo mu enso ene no ebose enema dodo no a na ewo store mu a efe na eye attractive a wunya bi na bia wo de go kromu a eno so ebeboa omehunu wei ayo okode ha wei edi antina mo ye sa asembo yi ede de nchema okode no say ozo okode ya bobe an ho oden okode ya bo an ho am yesi mo nyina champion yes na nu ko akiri ento ko ba bia okode ya wa na atimi sa nipa no all foresight yeah aha ento okode nyoma obi ase ohwade ko akiri ohwa control light ko akiri yes nipa oto a aso odwene ko akiri yes eno no me sa okode no na so badwena ko akiri ehwafo na ma hu se wo se wodwene enso eko akiri yenhwe symbol we yenhwe symbol we yenso edua wa kone dia ye dua ba ko e fa ni tikro enkwa gina yes to kiwa enipa mensa yeah ba kuni ye oba fahu yeah etiri ba kuni timi nwene yes to bia ono nko adwene bia na enwie ne yie sanete o ta kwa bodam so obi na kan bibi kire no no so kan bibi ye da ekire wo we edi adanse atro se nipa wo ho apadamfo ke ire kenua papa yes ye kan nyina no na hwafo ekire wo se ne papa no ne hia ye se obi a wa papa fa no o hwa emwa ena ne nyina enso egu ha no na we ense de edu ananum edu enum no e kan bom ha play with that season enyam pai boda adim nyina mu pai bo ne dikan ya bibia mu pai bo ne dikan sa we gina ma sa kwan ya be fa so abon pai ye ne de ewo wa mu ade bia wo wiase bia no twede ampokwa nyankopon ene dikan ono ene odikan ewo bia mu ansa na de aka ho ni nyina enso abasa me ye twa nyama hodo a wa ha nyina enso e de akyeremo na wahu Ghana Abibimai Asante mai the ancient thing they are going to get. A man said Black Star. Yeah, you be also our hand. Sammy, my pleasure. Quadruma, waitress. I really follow Benusua, Emia. Benusua, Emia. Yes, it's in your come on my Ghana and your concrete. Yempega on my Ghana, in Jama President of Quaso. In Yamo, Hinom Quaso, Hinom Quantimi, Ubian, Sumbia, all once on neck. And no, and have 4 Eddie Dancer, now Womo Eddie Atley. Yenia, young, now young court store, no, a tosso, you know, and so. Okay. Now young Kucha, a whole and so to a family if you stop back. Yeah, call back and me TV and I use and so at the actual and so it can be at the woman. Where they say I think you did any trim that dear fan or and it yard and so man who not dear be a mechanic say a fna now young coffee say a fran. Na fe ye musa ye nua bibi enfan we e de an na pede ayafra na fra e kire sei afra asante mamu no se de tumi hye wonsa tutu ye de kunya e mo atena so a so hene a so hene we na be suai e de suai e suai tso mpanimfo aha se fra wo nsuo mu on ewiamo sumo no so yi ade usai a wi ade sa na tie so tiefo afna ye akamem no asante mem ye sembo ba ko pa ekuta ye ya etimu enso ewa ha na we yesu asuafo na ebo mpa ye pa che da bi yesu ye enu ye fe no 3 wise men nyansafo miensa sa ti yesu ye wo no sa nyansafo no omko no ho no enie ti yesu see no evil hear no evil speak no evil fear no evil no nyina aka speak no evil sa ni nyina aka ho adese ma ahwa enema wa ha o enema wa ha pa enema ewa ha gifti go hweme ewo eye German abotimamu samre de aha ne abepie medicine bi e de abrawo na de abrofo no ebe hia bia na edu ba bi de be import bi na ya export bi e de abakotire ne de German na afi woni abrofo no wono ahwe we mama Africa yes glory to God sir and so any we pray with that season and so yeah nyai paibo eda glory be to God ni nyina symbols and so ewa ha na we dey access dudu we ye no correct we no ye fighters for African freedom yeah I say we mun no wo mo koji abibi man yes
Nti so oba Ghana o Kwame Nkrumah enti ayi bia ne de o man bia o kun bia sa yes enso enfoni sa yeah yo engineer try na yenhwe we globe country and I say continent bia you North America, South America, Asia, Europe, Africa, North America, Asia. And in the Kahuni Nina and symbols also ever have. So, what Britain now would be a who bring her who didn't put this say, Family are watching. What's the watching? I'm a Sankofa handicrafts. I'm a Sankofa handicraft. And we're no so, sir. And your friend is saying, we few come here by we are job boss. Say, oh, TV or Asante Abakosem, yes. We are Benya Yebo. Benya Yebo. And he said, we are Ukromina. We are our job. The finishing one, when you are saying, now, only I had a been team the bomb. It's me a cabum say, you have a canal, a carbonus, a drabble, near Church group, that will be a I have for now, because Brunis or Wagner. I be before I share Wagner way at this year, more chat, quadruple slim. I do my yame at the atom of Yansa or the Yamawomo, and what they are may and soon I era, J and so is he. Now I feel yen share and Yamawa, he was so and now Yambra whistle. Way a day, we are Sisija. Yeah, one of the transfer. Oh, okay, you need it. Ubia Timitraso. Yeah. By a white one day from Kwa and Nanoma, Sabiomia Okomfo and Sound of the Transfer. By when the end for toys will be at me a top toby. It is sued them. Oh, what we are time or our ship. By ship woman, there's no penny be a system come. Maybe a manarico. You have found Sankofa. Sankofa. Yeah, you say I'm penning for Yana, Womukuta, and Yamabi say. Now we are a life one. Okay, we know. Sabi, on I we have to make Kura, visit me the ball life. Yeah, it's only a Sunday opposite using the piano. And there will be at me to be at me to my hand from David. There were what he. I would hear my friend on, and I said, we are friends. They were in Sankofa, and we say elephant. Or slow, or sooner, and no was. Wait, Sankofa. I say we will fit now Sankofa in tea. Who's our elephant? You was so. You know from. Then he was on good luck. Yeah, and I heard from say a long life. And to whom was no, none of him from ma. That's important to know. I know, yes. The never. But would be with me, Pajacosro. And two shall not Pajacosra. That's all my good luck or my flimqua. A coffee ma, that's all my content, long life. I say no. Trade up for Kanya for the Indian and Yamaha, yeah, I was say, and Pia, the reality for and so every mine. Now, the India and your walk, now some media, and Yamaha, and your 4 women yet. Yakobe be a woman, Sen and Cassa, and a baby a woman, won't be back. Ma womo enso tono yenso aba yedi yewura ya bema ya boache na sa me de yedi komo yaw edi adwumadie e ba na wi en sen e na wo beka de beka kire tiefo no se o ma mu adwuma wa ha wodon sa be adwuma nko ade a wo bedidi enti nem nante na ye ba no obi antra se obepa adwuma bi na de na wasua sa na ekoye nananom a wo mu sene ka kire yen se Mrantia wa ha wo mum pesa adwuma no nti sa me de wo mu kura ndi ho a wo mum besene sa ne me ho asem ba di no kre kwa me mo school mu na start se mesua ba ye chi no nkra mo no bia empe ase obi apeke money ti na wo mum fa mu nhyem o sua ya wo di aye story aboa o aboa me se na me ahwe mo abepem ne e di awale me di aware nti no a ti eye eduma bon nsekro no Gabon to Sacro. We are quite Mimia, not where dear, and so I am one macacra. Where I am, I went there to come quite in Abia. And I will not be any boat. You know, but me, about to fruit to be a gum. Yes, and I don't table so cry. When you wear one car, no more you boyfriend, or yes, so sanity. Yes, will be a shell. Our boutique, maybe out here, Sanya, maybe a young.
number be na on fan frɛ wo oba hwa ehwa mampon road aha ufita fo pankro na oba hwa yeah ba my telephone number de benyame 0541 0541 27 34 55 0541 27 34 55 ahwefo amohwe yen se wo pesa ne ma bia wa butiri anase Ghana Europe ba bia number e na be frɛ wo fra be si yewre so na nakase ye gitum se business bia won no be ye bia no yen ye ya dance for second bia so no ya wo hwehwe free no emfa ho no sika bia wo de bebre no wonsa enso be kan samre de dwumadie no ha na na ye di musie na me kwedie me kɔ eye no makotia na nakwaku twumasi wo ye bomfa hene na afi so empanifo ahodo bi 50 wo eye German wo so me ba ho ntafo ma me na so maba na mabe ma afisa pa me di ni breto ba kwasi twesi Mandela adom tum yenya ye besan ahia bi otwedi ampokwa nyankopon onka ya ahwefo na onhyira wo mu nyina enso emaye yeda mo ase yama mbɔ ne hwa adesia